Attention TV so ɛnnɛ anapa yi. Ha, ɛnnɛ yɛatena ase, Osomfo Akua Ntwiwa ɛne me papa atena ase bedi nkɔmmɔ afa yɛ papa Allan Kyerɛmanten ne resign a wa resign, kyerɛ sɛ yɛ yɛdwen ho a yɛnte ase, kyerɛ sɛ just like that papa ne sɛ ɔhwɛ adwuma no ɔntumi nyɛ bio, na ɛwɔ sɛ mesi nkonnwa na me ne me papa ɛtena ase ne ɔma yɛn adwenkyerɛ baako mmienu bi a nea enti a yɛ papa a resign saa akonnwa kɛseɛ wei. Na meka wo sɛ dwumakuo a ɛsɔ yɛ asen ɛyɛ Ɔbaatampa Travel and Tour foɔ na ɛsɔ yɛ asen. Ɔmo boa ma yɛkɔ saa nkuro wei so, Canada, Mexico, Australia, Brazil, New Zealand, America or Europe. Ɔmo bɛboa wo kamakama. Ɛfa akwantusɛm nkrataa ho deɛ a, mesrɛ wo, ɔmo yɛ ahotɔsoɔ paa, kyerɛ sɛ wode wo ho to ɔmo so a, ɛɛ ɔmo bɛboa wo kamakama ma w'akwantusɛm no ayɛ bɔkɔbɔkɔ. Nkorɔfoɔ redi nkorɔfoɔ sika but wei deɛ mesrɛ wo, ahotɔsoɔ mu paa, frɛ wɔn. Mesrɛ wo wohwɛ screen no anim a, meyɛ sure sɛ ɔmo number no wɔ screen. Frɛ Ɔbatampa na wo ne ɔmo ndi nkɔmmɔ ɛfa w'akwantusɛm ho. Mɛkɔ me papa hɔ straight. Papa 99. Ɔhemma baako pɛ. Akɔ aba. Ɔhemma ahoɔfɛ no adwale na adwale Oh o. papa infact wo yɛ cute mo. Me bra panyin ɔhwɛ wo yie paa. Ah me anaa? Na anka hwan? Oh Akua Ntoa deɛ papa sɛ wonim sɛ me deɛ me ho ɔfɛ. Me ara menim megye tom. Ae. Yɛse nkyere nkamfo ne ho. Saa. Ba wɔ wiase a Ɛsɛ sɛ ɔtumi kamfo wo ho. Na Nyankopɔn, Nyankopɔn na ɔbɔ soro ne asase, ɔhu sɛ daabi, ah, mede hyia mabɔ ne bɔ ne yie. Ebia na deɛ ɔte no, ebi aka wɔ baabi, ɛno na ada no anadwo na wada, na ɔde abɛka ho. Na mmɔfra na bright, ɛɛ na. Nyame tumi de bɛka ho. Ɛɛ na sɛ o, wontumi nkamfo wo ho, ɛna da mi sɛ wankasa wongye wo ho ndi. Enti ɛsɛ sɛ ɔtumi kamfo wo ho. Sɛ wada anadwo no, na Nyankopɔn hu sɛ daabi, baabi a ne nsa ha, aha abu, aha atɔ kyima, ma menkɔ straighten ne ma no yie, na ɛnyɛ kama. Na wayɛ no kama ama wo. Saa na ɛteɛ. Kamfo wo ho na wo kra ani ngye. Na wontumi nkamfo wo da bia wo kra ntumi nkɔ baabi a nipa wɔ. Yeah. Nipadua no ni o, but wo soul no ɛntumi nkɔ baabi a nipa wɔ. Because wontumi nkamfo wo ho. Ɛna me dɛ me ho me ho nyɛ fɛ. Enti wɔn a wɔn ho fɛ kɔ baabi a mentumi nkɔ bi. Dabi, woyɛ mistake. Ei mesrɛ wo abusua ɛfiri nnɛ kɔ kamfo ho wate. W'adiyifoɔ na ɛka o, ɔse wo kamfo ho a na Nyankopɔn de adom no bi ɛka wo ma ɛtrɛ wo hyɛ mu, ɛtrɛ wo nkwa mpo mu, ɛma wo nyini kyɛ. Aa, da bia yɛnsua adeɛ da, yɛngyaa adeɛ sua da. Papa, akɔ aba? Megye wo so ɔhemaa. Na asɔre te sɛn? Kristo adaworoma, biribiara bɔkɔɔ. Asɔre, da koro mabɛsra wo. Yesu adaworoma, me, me, ah, me, woamma koraa po a, ka, ka asɔre no, ka mɛgyae yɛ. Mabɛsra wo. Papa, yɛkɔ yɛ papa, ɛme sɛ yɛkɔ NPP amambuo mu a, Nkurɔfoɔ bebree agyinagyina repɛ akonnwa kɛseɛ yi so akɔtena. Na yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a yɛdidi so. Yɛwɔ Papa Ken wɔ hɔ, yɛ Papa Allan wɔ hɔ, yɛ Papa Bawumia ne wɔn a ɛdidi so nyinaa repere saa akonnwa yi. Na yɛda sɔre a, yɛ Papa Allan sɛ akonnwa yi ɔntumi ndi so bio. Papa, wo a woayɛ diifoɔ yi, ɛdɛn na Ma woreka? menda wo ase na mengyina kwanya kɛseɛ wei so nkyia Nana Asantehene sɛ Nana yɛ obi a ɔda m'akoma so na ɔsan yɛ adwumaden boa Asanteman ne Ghanaman. Ɛna megye akwanya so san kyia Police panyin ɔkɔ retire Kofi Boakye so. Mmerɛ bi a atwa mu no, papa yi de no bɔ afɔre ma ɔman Ghana. Ɔno na ɔma arobes akɔmfo nyinaa yɛɛ silence wɔ Ghana. But na Ghanafoɔ nhu adwuma a ɔyɛeɛ. But da biara mekae no sɛ wayɛ adwumaden. Nti Awurade mma no kwa tenten na ɔma no nyin nkyɛ. Na memmra w'asɛm no so. Ɛm sɛ NPP kuo no mpaninfoɔ no wɔn antumi ammoa Alan Cash ho anaasɛ wɔn antumi ammoa ɛɛ nipa nine no a wɔn kaa yɛ vice president Bawumia ho sɛ wɔn gyina ɛpere dibea no, wɔn antumi ammoa saa nipa nine no because wɔn bɔ wɔn ti mu pɔ sɛ wɔn wia aba no apushi Bawumia sɛ Bawumia kɔ. Ah papa mentwa na kyerɛ sɛ nnipa nkron no nyinaa wɔ NPP side. Wɔn nyinaa yɛ NPP mma. Oh okay. Nnipa ɛyɛ ten but nine no nyinaa nso yɛ NPP mma. Okay. Eti sɛ wɔn nim sɛ mo nim sɛ mo pɛ sɛ mo pushi Bawumia a, ɛsɛ sɛ nka ɛno kwa sɛ mo ma nine no ɛbɛ piki forms ɛbɛ srɛ wɔn sika. Koraa. Oh okay. Wate aseɛ? Mate aseɛ. Mo ama nnipa nine abɛ piki forms abɛ srɛ wɔn sika. Abra a mo nyinaa moakɔtaa Bawumia akyi. Yɛnyɛ adeɛ saa because ka obiara nim sɛ Akufo Addo kɔ yi deɛ Allah na ɛba. Ka monyɛ free and fair. Ɛnɛ Allah no wanwini a ɔnim sɛ mekɔɛ manwini. But sɛdeɛ ade no kɔ yɛɛ no, wɔabɔ mo tiri pɔ sɛ. Yɛwia, yɛ yɛbɔ korɔn awia ama Bawumia because tie me yie. Time no a ɛsɛ wɔn kɔtu aba no, wei nyɛ all delegate o, ɛyɛ party chair mpanyinfoɔ a wɔn dada party no anim no ɛne ministers ne MPs no ɛna etu saa aba no. Na mo sɛ sɛ wɔn yɛ campaign no, MPs ne DC yi ne ministers nyinaa kɔtaa Bawumia akyi for campaign. Wɔn nyinaa. Wɔn nyinaa di n'akyi. Ɔkɔ campaign a, wɔn di n'akyi. But sɛ yɛfunu baako mu mma. Ba yɛnyɛ ne saa. Ɛsɛ ka monyɛ neutral, mo mo gyina nkyɛn. Sɛ mo da n'akyi koraa na mo gyina nkyɛn. Abatoɔ no mu no mo aprove sɛ mo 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 yɛ dɛn, mo ta n'akyi. Ɛba saa na nipa naa ne bɛhu sɛ ah, na de yɛn yɛn ka yɛnyɛ party yɛn ka party no ho anaa. Woatem aseɛ? Na nea eti a me nso mpɛ sɛ wɔwia ne sɛ, sɛ ka ɛyɛ wɔn delegate fo nyinaa na etu aba no a, ka wɔn bɛ dɔɔso. Eti na ɛno kura kɔkɔ wɔyɛ no region by region a kɛyɛ. Ba wei akɔyɛ nipa kakraa bi pɛ na ɛto aba no. A bere a mobɛtumi atu wɔ big platform stadium, sɛ bi Accra Sports Stadium, ana Tamale Stadium, Kumasi Stadium, Cape Coast Stadium, na nka yɛto aba no finkyin na obi ahu sɛ Bawumia win, we win hands down. Na wei no, moayɛ no sɛ yɛtu region by region no, na ɛyɛ dɛn na yɛtumi bu nkurɔfoɔ wɔn poll agent foɔ? Hwɛ Alan ne poll agent, bo a yɛabɔ no a n'ani akyi apae ne mogya. Kennedy so ɛkasaeɛ. Saa, eti ɛmaa ɛɛ Alan Cash hu sɛ dabi, ketewa mpo nie, na kɛseɛ no dɛn na ɛbɛsi? Eti NPP fam adeɛ ɔmo yaw sɛ kwan ɔmo faa so de yɛɛ saa election wei no ɔmo anyɛ no yie. But sɛ ɔmo hu sɛ yɛn deɛ yɛn na yɛwɔ ɔman no mu na yɛtu aba o, yɛn yɛn kasa. The time ɛsɛ kɔmo de Bawumia ba no atwam. Hyehyɛ a ɛsɛ kɔmo hyehyɛ ɛsɛ ɔmo de Bawumia bɛba no atwam. Atwam. Nti ɛwɔ sɛ ankɔpɛ baabi tena. Yeah. Oh saa. Oh yeah. Because esi yɛ no tumi no afi ɔmo sɛ awie. Oh saa. Because the time ɛsɛ kɔmo de Bawumia bɛba no ɛyɛ time ɛsɛ kɔmo hyehyɛ toɔ sɛ yɛn pra ne sɛ dabi yɛ ɔmanpanyin baabi yɛ du no pɛ sɛ yɛde Bawumia ba. Eti saa deɛ a yɛ ɛ aka bɛyɛ ɛ ka this year anaa aka bɛyɛ next year no aka bɛyɛ 6 months anaasɛ 8 months no, ɔmanpanyin yɛ sɛ wo yale na resign ne yɛ sua Bawumia asɛ president. Woyɛ ne sɛ na ka yɛyɛ Mahama 2012 a, ɛyɛ hands down to breaking the eight. Hey, papa, wo de asɛm bɛba o. Wɔn ɛyɛ hands down to breaking the eight, but mo anyɛ saa deɛ no. Wohwɛ me news wei a, meyɛ news bi to to 2021 na meyɛ open news ne fae wɔn na wɔn fa news no ɛni nie. Papa, me yɛn kɔ. Ɛni nie. Wohwɛ news no a, meka sɛ ɛsɛ Akufo-Addo should resign by 8 months or 6 months or a year. Na kyerɛ sɛ Bawumia bɛsi so. Yeah, sɛ Bawumia ba deɛ a, because na yɛ Bawumia party no nyina na ka Bawumia na ka ɔbɛtumi Mahama paa ɛwɔ party no those days no. But sesie no, amammuo no a ɛkɔ so no, amammuo no ma flop. Eti ɛna nso ma flop nti no, biribi a ni hɔ a wɔbɛtumi ayɛ a ɛbɛtumi abreak NDC down because ekonya kita Mahama dedenden wɔho. Nti esi a na ahyɛ wɔn de ahoɔden bi akita NDC foɔ. Yes, kɛse wɔn ama NDC nya more of ahoɔden. Ahoɔden foforɔ ɛwɔ wɔn so. Baka nipa bɛn mu di a na ɛsɛ kɛkɛ Akufo-Addo tumi yɛ dɛ sɛ wɔtumi twe san no hand over fama ne vice. Vice. Ka vice ba a, anaasɛ ɔde ma Alan Cash o, mo ahoan o, ka yɛnim sɛ by all means no they are going to break the eight na ka ɔmo ɛpɛ dɛ ɔmo pɛ no. Na yɛhwɛ ɔn sɛ Alan Cash ne flag no kita no, ɛyɛ NPP flag no ɛkɔɔ fam ɛma Kennedy Agyapong ɛbɛfa flag no. Nti Kennedy bɛfa, Kennedy de ahoɔden bi bɛwura election no within 8 months pɛ. Wata sɛ pɛ sɛ ɔkan ahanom no ɛma etiefoɔ. Ɔsɛ John Mahama will win 2024 if Akufo-Addo does not step down Thank for you. Bawumia. Prophet. Yeah. Bam. Prophet akasa. Na ready. The General Overseer of Yehovah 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 Beye. Beye Prayer Ministry, Prophet Benjamin Nana Yaw Osei Tutu, has prophesied that only the only way the new political party, which is NPP, can break the 8 years presidential traditional is for President Akufo-Addo to resign a year or 6 months. to his end of term and hand over hand over to his vice. He says the only person he says the only person who can help them break the eight is to make Doctor Bawumia the next president. Yeah. Eh, okay. Papa, wo de yɛn si wɔ na yɛn to so. Ɛsɛ. Ɔhɔn, wei no meka no 2021 tɔ Oprah News nie ɛna ɛfaeɛ. Nti na yɛ expect sɛ ka wɔn bɛhyehyɛ saa hyehyɛ no ato hɔ. Nti ka sɛ na ka ɛnɛ no mo nyinaa moakɔta Bawumia akyi no, na ɛne sɛ ka sɛ sɛ ka mo close down na ka obiara nte ne ho ase sɛ mo obiara bɛ peke phone ɛn challenge Bawumia. Ɛno ne ba ɛba saa na Allah nom nyina obiara bɛte aseɛ. But mo anyɛ ne saa, mo se open. Na open no na yɛnim sɛ Allah na ɛyɛ leader. Ansa na wɔn a wɔdi akyire yɛ dɛn ɛreba. Na ɛnnɛ no atɛn ne sɛ Allah nkorɔfo no a wɔkɔ akɔ guide ne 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 vote no mo sa ɛbo wɔn, ɛprapra binom, kere kere nso sɛ yɛbo ne nkorɔfoɔ. Enti ɛno no saa no ɛma Allah hu sɛ daabi Party no anni ammoa me ɛna Temefoɔ nso bɛhu sɛ party no wɔn anni ammoa Lancash because of sɛ wɔn ministers no ne MPs no obiara pɛ sɛ sɛ Bawumia winni a ɔ maintain ne seat. Nti papa yi sɛ delegate foɔ yi na ɛko yi anaa? Delegate foɔ no. Wei yɛ party panyinfoɔ nkoa na ɛko. Foɔ no delegate foɔ no. November no ase na delegate youth no ankasa akoto aba. Nti mpanyinfoɔ no na ɛko sesei. Yes, mpanyinfoɔ na ɛkoto aba. Nti delegate koraa deɛ mmaeɛ. Wɔn deɛ floor no deɛ wɔn nnya mmaeɛ, wɔn nnya nto wɔn aba yɛ. Ɛnneɛ daakye asɛm bɛsi. Wahu? Nti Allah no hu sɛ daabi, baabi a yɛka kɔ no, ketewa no mpo nie, na kɛseɛ na ɛba no, ɛnneɛ dɛn na ɛbɛyɛ, ɛnneɛ sika twitwa nyinaa bɛyɛ dɛn? Ɛbɛpue wɔ mu. Enti adeɛ a mepɛ sɛ mema wɔn te aseɛ ne sɛ, Minister pɛ sɛ ɔ maintain ne seat wɔ parliament, MP pɛ sɛ ɔ maintain ne seat wɔ parliament, DC the same thing, but yɛn nso no yɛbɛkyerɛ wɔn sɛ sika no a wɔn bɛsɛɛ no wɔ ɔman no mu no, wɔn afa wɔn afa wɔn afa saa sika no amɛbɔ bra amma Ghanafoɔ, enti yɛbɛto atia wɔn, wɔn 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 da no nso ho dae. Sisi a no sɛ a wokasa ma asɔfo anaasɛ wokasa ma the whole. Menkasa ma ɔman no, Ɔman Ghana. wate aseɛ, yɛbɛto atia wɔn because of sɛ Sɛ Alarm amma a. Aba abɛto atia hefoɔ? Yɛbɛto atia NPP aban no, yɛbɛtu wɔn sɛ bankye. Oya! Okay. Because nea ɛkɔ so no ɛtan. Ɛtan. Yɛnim sɛ Kennedy Aponn koraa po no anka yɛhia no sɛ, sɛ ɔman no hia Kennedy Aponn. Sɛ anka Kennedy watumi abue adwuma ahorow ahoroɔ afa workers more than thousand workers. Parliament hɔnom no, both two party, NDC ne NPP no, hwan na watumi abue adwuma afa workers thousand a every month Ɔkra sika fi n'account mu kyɛ ne workers ka. Hwan? Obi nni hɔ. Enti yɛpɛ adwuma wɔ adwuma wɔ man no mu ayɛ. Wɔn yɛpɛ adwuma wɔ adwuma o wɔ man no mu ayɛ. Na ɔman Ghana no yɛwɔ no mu no, Akufo-Addo ne Bawumia wɔn aflɔpo. Farmers wɔn anni ammoa wɔn. Business center wɔn anni ammoa wɔn. Shipping site ɔmo adi amoa wɔn eti esie no amammuo na wɔn bɛ gu bokuma ama Ghana mpɛ sɛ wɔn break eight no with di Bawumia no na sika a wɔn kɔ gye nyinaa bɔ ɔman Ghana sika no wɔn de bɛ yɛɛ dɛn. Anaa wɔn de boa footballers anaa. Why footballers? Wɔn wɔn no wɔn de wɔn ho different o sɛ Ghana Blaster ɛ qualify to tournament a FIFA de sika ba wate aseɛ FIFA ma wɔn sika ɛhɛn eti no ɛɛ. Yɛ papa Alan Cash kwan ɔfa so resign no deɛ ɛne kwan so ano no but ɔne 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 ɔn ɔkae ho sɛ ɛsɛ sɛ ɔ make sure sɛ ɔne ne nkorɔfo bɛkasa na ɔmo kɔ ta Kennedy akyi na ehu sɛ Kennedy Aponn ba koraa no a ɔde difference bɛba Ghana ama youth no anya adwuma ayɛ wɔn because sɛ nipa ntumi yi nneɛma wɔ Tema port bio akuafoɔ ɛnni fertilizer Adetɔnfoɔ ɛɛbrɛ wo sister no. Ɛnɛ gyeene baako koraa ɛɛbɔ a ne baako yɛ sɛn? Because of sɛ Nigerfoɔ tɔkwa yi nti gyeene asɔto wɔ Ghana. Sese yɛntumi ndi nea yɛpɛ. Wate yɛkra aburo fi ɛfɛ ne sɛ ɛɛ ɛɛ Ukraine. How? Abere a yɛnim sɛ Mahama ɛɛdi adeɛ ɛna yɛtu tia Mahama sɛ Mahama fi akonya so kɔ na Akufo Addo bɛ bɛboa ɔman no. Wokura bae koraa po de woyɛ bomb koraa kyɛn Mahama. Mahama koraa yɛ ba fa bɛta kyɛn Akufo Addo. Papa nti sɛsi a eh yɛ papa Allan no wohwɛ a wadwen ne man ho na wasi fom anaasɛ ɔno ara ne ne personality nti na wa wasi fom anaasɛ Kristosom bi a ɔdɔ Nyame yie nti na wa wa Allan resign. Cash yɛka sɛ yɛreka a Allan Cash ɔno ankasa no wada atra ase wada aso dae pa wada adwen watena ase adwen ahu sɛ dɔn baabi a yɛka kɔ no ma metwe san. Because me party foɔ no wɔn ndi wɔn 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 nyɛ free and fair, wɔn nyɛ fair ɛma party no. Wate aseɛ? Eti Alan san dwen ne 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 fans ho sɛ ebia day ebetu aba onim nea ebesi akyire. Wei mpo nie ɛna sotorɔ punch aba mu yi. Ɛne ne ɛneɛ final day no deɛ wanhwɛ a yɛde sika bɛtwitwa ebinom mu. Nti saa deɛ ma metwe san na ɛnkɔnena me so ma obi de hyia ɛnkɔtu n'ani. Papa wei man wei ka n'ani kɔ so atu yaa ka ɔde fa he? Hwan din na ɛbɛbɔ? Ala cash din na ɛdi anim. Nti papa ɛnyɛ ɛnyɛ suro bi nti na. Oh dabi dabi ɛnyɛ suro but ɔhu sɛ ɔkɔ koraa na ɔba kɔsɛ sika because of sɛ party party mpanyinfoɔ nyinaa akɔ taa nipa baako akyi nti mekɔ akɔyɛ dɛn. Wo sɛ papa ɔno nso deɛ ɔka sɛ anka ɔno deɛ ɔno apɛ ne sika ɔde ba bɛyɛ politics o ɔno ɔnfa aban mu deɛ mmɛyɛ o. Ɛna mekyerɛ wo sɛ sesie no mpanyinfoɔ no a sɛ ka ebi bɛtaa n'akyi ebi bɛtaa obi akyi no wɔn nyinaa akɔgyina one person akyi. But wɔn sɛ Kennedy Aponn sɛ ɔno no ɔyɛ ɔyɛ hye ne mu odu nti ɔno ɔnsuro wate aseɛ Kennedy no yes nti ɔno ɔnsuro ɔno ɔwɔ ne sika ne sika dada ɛnyɛ amammuo sika. Ɛ papa sɛ Alan so ɔno nso sɛ ɛnyɛ amammuo sika. Ɛ Alan no hu sɛ Nea wɔyɛ no, ɔka sɛ ɔkɔdi akyiri a, ɔbɛkɔsɛe ne sika. Ɛnna ɔbɛsan ahwɛ no, wasan wama obi de hyeɛ akɔfom yayaaya bere a ne ntam soeɛ wɔ ɔno ne Allah ne din nti. Nti because of ɔno Allah cash din nti no, saa deɛ ma metwe san na obi de hyeɛ anya n'asomdwoe. Ɛhɛn, enti no, kwan a wɔfaa so a wɔne Allah faa so, ɛne kwan a wɔfaa so tu aba, ɛne kwan a wɔfaa so wɔhyehyɛɛ wɔn mmara to hɔnom no, ɛntwa yie, ɛntwa yie. Ntwa Ɔba yi. Yɛda ase na mekae sɛ Ɔbaatanpa Travel and Tour Agency fo na ɛso yɛ ase a yɛde saa dwumadi yi brɛ wo. Yɛhu sɛ yɛ papa ɔfire paa. Ɛɛ nsɛm no emu ayɛ den paa. Papa, enti seesei ano, sɛ seesei a delegate foɔ nso bɛto. Yeah. Nti afutuo bɛn na wɔ de ma wɔn nso? Delegate foɔ no deɛ, yɛn mo no, m'asɛm yɛ baako pɛ. Wɔn ho sɛ adwuma a yɛhia wɔ ɔman no mu a yɛpɛ ayɛ. Tu, sɛ kuani anaa yɛnya leader papa na ɔtumi boa Kantanka, Africa Star, na ɔtumi yɛ fertilizer, ɛtumi yɛ sekan, na yɛma yɛn nuanom a wɔtumi yɛ mpaboa tumi yɛ wellington boot anaa yɛ mpaboa a yɛde kɔ nwura mu, na aban akɔkyekyɛ ma farmers sɛ farmers mongye fertilizer, sekan na momfa nyɛ afuo ma ɔman nya mu so fasoɔ a, na aban no ahu sɛ Cocoa ɛsom bo ma Ghana. Enti cocoa one bag sɛ kuani kɔtɔn cocoa one bag 6 million aban no bɛkyɛ mu mmienu na wanya two bags. Enti kuani no a wakɔtɔn cocoa one bag 6 million na aban no akɔkyɛ mu mmienu na wanya two bags wɔ mu na ɔno deɛ kɔ aburokyiri na akɔtɔn no bɛyɛ $5,000. Wode ma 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 rough estimate, rough koraa mede me ma rough o. Me me rough na mede ama ɔno $5,000, right? Ebi wɔ na ebu saa, ɛboro saa. Eti mede ba yɛ Ghana sika mu koraa na ɛbɛsɛ meyɛ no rough koraa na tete sika no yɛyɛ no sɛ 200 million koraa na nipa no no gya ne nan so ɛte kokoo no ɛhata wɔ wia so no, wotɔ no 6 million na aban no akɔtɔ no 200 million ɛwɔ aburokyire na kwani no wobɛ sɛ ɔnkɔ so anaasɛ wopɛ ne downfall. Sɛ aban no de kokoo no ma kuani 20 million na nka wotumi nya two bags wɔ mu o, na wode ama no 20 million a, kuani biara nni hɔ a ɔbɛtɔn n'asase sɛ mfa bɛto gold wɔ mu. Sɛ onim sɛ kokoo no meti one bag na menya 20 million a, adɛn nti na ɛsɛ ɔde ne ko n'asase ne kokoo asase ɛma galamseyfoɔ? Wate aseɛ? But ɔno kuani no, aban no sisi no. Ketewa bi pɛ na aba no nyɛ kɛseɛ. Sika nso ɛhe na mode yɛ ɔman no mu? Adetɔnfoɔ, Ghana ha, nea ɔnyaa kwanya tuu kwan kɔ aburokyire a ɔkra nneɛma ba ɔman Ghana, ɔntumi yi nneɛma Tema port. Nea ɔgye loan wɔ bank sɛ ɔkɔfa nneɛma ba, ɔno nso ɔba a ɔntumi nyi. Ebi da prison. Sɛ anka wɔn a wɔwɔ akwantu ne nea ɔnya akwanya atu kwan no, wɔn nneɛma no ba a, ka wo a wote fie na ɔnyɛ adwuma yɛ no, wonya sika kakra bi, wotumi kɔtu bɛtɔn nya bi di, nya bi hwɛ wo mma. Nti sɛ nneɛma no, Tema port atwoki, amanfoɔ tumi yi nneɛma. Na yɛhwɛ Afra border. Mmaa kɔfa pant, pant, mmaa pant yɛ hyɛ yi a, pant, yɛ kɛ, ɛne na ɛyɛ fɛ, mmaa pant na ɛyɛ fɛ, ɛna brazier, ɛne na ɛyɛ fɛ. Ɛna ɛyɛ fɛ. Ɛɛ, ɛna mɛtumi aka ho asɛm. Ɛno ɛho twa. Ɛna mɛtumi aka ho asɛm. Na wɔn ti bɛ wɔn de bɛwura Ghana sɛ yɛbɛtɔn anya bi atɔ atɔ aduane adi ɛde ɛde bi ama wɔn mma tɔ bi atɔ aduane adi a ada ne maa zɔ obi akɔgye quick loan. Quick loan. Saa loan saa quick loan foɔ so no anamakye 2 o'clock wɔn gyina wo gate ano na yɛtutu bu agu wo dan so. Oh. Papa, wonim sɛ da no obi dwane bɛhyɛ me fie. Ɔndwane sɛn? Yɛtaa no. Pressure. Pressure. Ɔda ntumi nna wɔn na obi akɔgye quick loan, just quick loan, just o ɛnyɛ Eco Bank no mu ni, Commercial Bank o, wɔyɛ quick loan. Quick. Sɛnsɛn na yɛde maa nipa no, yɛma ne sɛn? 40 million, 40 million. 50 million, abuso 100 million. Obi kura 2,000. Wɔn 10 million na sɛ ɔkɔgye saa sika wei so, maame fa kɔ Togo mekɔfa mmaa brassiere ɛne pant, obi ɔkɔfa chain kɛkɛ sɛ ɔbɛtɔn na custom officer sɛ wanyɛ krataa ɛwɔ pant o, mmaa pant yɛrɔrɔ yi kɛkɛ yi o, wɔn sɛ pant rɔ yɛ dɛ ti na mebɔ hɔ saa no ɛne brassiere Ɛyɛ kɛkɛ ahomka. Kɛkɛ. Ahomka wɔ mu. Na mo agye fam sɛ yagye yasisi nneɛma no na ɔbɛyɛ da bɛtwɛn ne loan. Eti aban na di amoa tìmɛfoɔ no, eti ekedu baabi a kɛpɛ sɛ kɛrɛ Japan ɛba ɔn. Eti Alan na ɔresign no, wɔn ade na kɔ akyire ɛna ne panyinfoɔ ebien no ne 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 n'asɔfoɔ a wɔn nso bɛn no no ato ne fo sɛ krakye mɛnkɔ bio, twisan na ankɔfa wɔ so ɛma obi kɔhwɛ ne nkwa. Anaa ne yere mpo. Yeah. Yeah. Ɔn, eti party na nni amoa anni ama mpanyinfoɔ no ama yɛn. Papa. Yɛn ni agye koraa. Nti esi ano, papa, Alan efiri hwan na wohwɛ a yɛde ne ba a ɛyɛ sisi Alan? Sisi yɛ de Kennedy na yɛhia no o. Sisi a Ken. Ken na yɛhia You no. stand for Ken. Ken na yɛhia no because Bawumia ba o te sɛ Akufo-Addo naa. Oh. Yɛbɛkɔ IMF, Commercial Bank na ɛ ɛ World Bank bɛbɔ ka. World Bank ɛbɛbɔ ka, polisifoɔ nso ɛbɛsa yɛ ku atia IGP. Eti sɛ Bawumia ba te sɛ Akufo-Addo naa, but Ken ba a ɔte sɛ Meriti man. Saa. Oya, etiefoɔ, ɛnyɛ sɛ ebi a yɛyɛ interference o. No. Nea ɛbɛboa ɔman no ɛna yɛka ho asɛm. Ɛnyɛ saa so deɛ, sɛ mo si Bawumia na bɛba, yɛde ani problem mofa ne mmra. Ɔbɛfɛsɛ Mahama Ah. yɛsɛ yɛbɛma Bawumia ha ɛ ɛ showdown. Showdown. Ne akyɛ ne sɛ Ghana na yɛwɔ no, yɛnum nyansa na yɛni abie wɔn mu tɔ yɛ adwene ɛde make life. Life. Sika a moapale gu fam, ɔbaa bɛsa sika a ɔwɔ ɔwɔ egu dan mu a yɛsɛ suambɔdeɛ, ɛyɛ ampa o, ɛnyɛ ampa o, na yɛhwɛ sɛ ɔbaa party mu no, busum pay a ɔgye no ɛbɛtumi akɔkɔ saa sika no egu ne dan mu anaa ɛdɛn connection kora na ɔyɛ a ɔnya saa sika wei. Ɛsɛ wɔ ka na wɔahu ka na mo de ɛ article 99 law ɛde bebeti yɛn ɛwɔ Ghana, yɛne hwee ka. Papa, your final word. Nea mɛtumi aka sɛ yɛ papa.